awusian for mu baby akwa baba so German Scafe so and so German TV so pomade na subscribe to channel no like video no mame na share said the beya wonu bi nso nsa beka video ni bi na nyina etimi e dia bom. Yes, and a Tuesday na enhwe de ofo Nla Vag Tuesday enhwe setup we transfer from Sunday special to Vag Tuesday. Enhwe Sunday special event number 289 so ato 79 no aserve 64 ewo machine. Good. It in continuation ewo event number 290 so obesi 72 wa no aserve 83 owi o ma 82 no aserve 83 67 owi on to 1 no aserve 31 ewo machine into we dia osi emfa event enkodi yemfa event enkodi. Good. No event so no me pese peke sama way 57 16 88 57 16 and 88 ewo nto ba se ha bon so beto 14 ewo ha e dey lock event no e dey amaye ewo kama. Good. Nti enhwe current na oba current na say no abehye no ewo ha nto bon so beto 79 no sorry this 79 what 138 no aserve 64 ewo machine. We are pe and over to 72 and also 83 ewo machine. Good. We pe there to 82 na 83 no on repeat make 67. Good. We are pe over to 1 and also 31 ewo machine. So it is happy pe na wahye no ewo hasen. It event no obesa akobiem event no obesa akobiem. Good. Na obekobiem dia yempeke 57 16 88 pacho number encounter na eguso no ya no yi atra ni $2 which is 88 43 no ya no atra ni $2 nso ewo ho no. Yes. Na mebo nka ya se opese otwa ene NLA game a emfa ba bia so beba so jaman ho emfa ba bia se obeba so jaman ho no. Yes. Blafie na yenye adwuma. Yes. Number ni oba 0599212255 mpacho we wo ba serena oba betwa o game na ma kama eya no pa game vagi ye becha 25% commission 25% commission. Me pacho fa number we so 0544137084 and also ye Mr. Bafo ono so ebetimi ahwe ama betwa o game na ma kama. Yes, and 0246898449 and also yeah, Mr. Foster. Yes, and also obehwe trial game no e dey ama kama. Yes. Enti blafie na yenye adwuma. Yes. Na udin so antempa na so won sabeka osika me se no nti na e be comment section na dey ato ho no in case e bia wabedi game ena yentua waka comment section ho no ma da ho ebia yentua waka ntem comment section ho no eda ho bla na be kan wa adwen ho no na say be ma complain ho ho no ye bie ma public say in case ye bibi bone bia obetimi abema complain ho ntina comment section ye bia to ho no. Good. Ntina eno so no na ehwe ye second setup the second setup no so air transfer from Vag Thursday, Nla Vag Thursday. Yes, Nla Vag Thursday. And wahye wa ha. Event number 43. Me hu so 36. Owi a yakosoro no ma 62. Owi a 25. Last box. Owi a no abeto 85. Owi a onto 26. Last box. Owi a ma 31. Owi a 14. So to 31 was 67 ewo machine. Owi no abeto 14. So into owe dia ono so se yemfa event enkodi. Good. Na we event so no me pese epeke 6083 6083 ewo event no so na etwa na kese nso ewo ho no kama. Good.
nti pɛ me event no bi na ɛdi bi. Good. Na yɛhwɛ wei no ne current no first. Woba ne current no a sei na wabɛhyehyɛ no ɛde ama yɛn. Sei ɛna wabɛhyehyɛ no ɛde ama yɛn. Nti wɔbɛhyɛ aseɛ wɔ event number 135 na wɔbɛto 36 no. Owie a pɛ ɛna ɔma wo 62 62. Owie a ɔma wo 25 last box position. So good. Owie a pɛ na ɔma wo 85. Owie a ɔma wo 26 last box. Owie a 31 31. Owie a pɛ ɛna wabɛto 14 first box position. So nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna wahyehyɛ no ɛde ama yɛn no. Nti pɛ me event no bi na ɛdi bi. Yes, nti these two event no yɛka bɔ mu a sei na yɛba abɛnya for the full game no. Yes, sei na yɛbɛnya for yɛ full game no. Yes, na ɛno nso ɛno no. Nti yɛka event no mmienu bɔ mu a na afei no yɛyi yɛ best 5 ɛwɔ so. Na yɛyi yɛ best 3. Na yɛakɔ for yɛ 2 direct yɛbɛkɔ for 57 888. Na yɛakɔ for 57 free ball. Yes, na me say ma awura mfi sɛ ɔbɛtry 43 88 no nso. Ma awura mfi sɛ ɔbɛtry. Nyame nka ho. Ɔma yɛn kwatente ahode wɔ mu. Bye bye. Na ma awura mfi sɛ ɔbɛba ma yɛn no ayɛ adwuma. Yes, me say bla Lotto no ne di ɛya nti wokɔdi ne baabi na ɛyɛ wokɔ ne bla ɛyɛ na ɛho asɛm ka na ayɛ den paa. Nti na yɛsɛ bla fie na yɛnyɛ adwuma. Bla yɛn na yɛbɛyi aba ma wadi. Wodi yɛ nso ne asa atua ka. Nyame nka ho. Bye bye.